Enti saa open when we for say after job. Now some of our say abibi man abakosem. Yefa say esen wo wiem enya ngina so yie. Kobembra ye hu nkitahode a eda enemre abibi man abakosem ene tete kemet abakosem. What you say? Enti o kire say obi a o kire o pa kire say o kire abakosem na oja kemet no. E kire say o yo hu fo suro. Ebia obi na huna no say untumi nkasa fa asa ade no. Anso o kire say eno de nkire say wa bin eno de nkire say o nyansa kire say osuro o yo hu fo. What you say? Enti o pa kire say ansa na ye besua asa ade we no ye ntumi nka say ye nim abibi man abakosem. What you say? Na fi am say ye mu bebre ye te bibi te say Egypt eno de ye te ninda. Na so enye sani a amanfo ankasa amofre oman no amofre kemet. What you say? Enti sa kemeti e de na kemet asechire e kire abibifo sa na amofre mo abibifo ana say yetumi kire ase kotwi mo te say tuntumfo. What you say? Enti de ye mo no say sa kem we no ebra ye hu bibi te say kem awo ha say e kire tuntum na fe ebra wo hu obama ne oba na fe de dodo awo asia no e kire abibifo bebre. What you say? Enye ba akopɛ. What you say? Enti bibia wo hu bia enye mfoni keke aye o we anoma keke there bibia wo no nkira ase. Enti mobile de mobe hu nyina no nkira ase serve air mobetumi akan every said de wo sua bia ne fapem e ha ne fapem e we wo sua nyansa ko wo sua adetro wo sua abode mu nyansa pa wo sua bibia ne fapem ne ha ye nanno no atro bu hono afi hwem. What you say? Nyina sa enti na mofrɛ mo ho abibifo every say nyina ya abibifo ye hwɛ titemfoni a ebre bia wo hu sɛ ya abibifo kopembra Greek for omo to share omo so na afi de omo ko bra omanum. What you say? Enti abrofo ebra omo pese o de sini bi to dwa ebre bia omo be yi abrofo free America na say UK na omo ka say oh no ya tete Egypt for. Now so adenti na mo ye nsa na afi de dika adenti na omo be frɛ bi te say gods of Egypt now so omo frɛ say kemet. What you say? If they say ebra wo te say kemet wo bi say oh na kemet e dia e hwa na de no kra na be da ho. What you say? Omo mpese wo besua wo a wa bakosan if they say obi a wo pese o hye wo so o de wo kon kwasom o pese o ye wa yakaya de no on kyerɛw abakosan yie. Rese sabra wo ka say oh abey de na wo a nanse ya na wa badwa so afi de wo be hye so. Ati asia medium ma bakoso na free tete na nanse ya na wo bai nti abey de na wo apora ketwa na wo be hye so. Nti omofra mo ho kemet abibifo afi de omofra oman no kemet na abra wo ho we no wo hu senso tene ewom we eya obama ne oba na afi de we na kire dodoa we eda so ye kem kire tuntum na we bra wo hu we wa asia wo kire hono kire oman nti kemet bra mo ye no sei kire abibi man nti ni na ye hwe twi ene tete kemet no se ne ye frɛ oman no abibi man kire se abibifo man no. Na fi uhwe enemre kasa te say akan kasa sere kan no obibini sa bibi ekirade ekire tuntum abibifo abibiman abibidro abibibia ekire tuntum. What you say? Na bra mo kasa mo mpatire say o asase ye wo so no eno na ye tuntum ye patire say yen nipa ye te omanyimu ye na ye tuntumfo. So much as here. Need ya say kyerɛ no. Afi sɛ yɛhwɛ bibi te sɛ Yoruba kasa. Ɔmo nso ɔmo asemfo bi sa. Adulawo.
adulawo asa du a wo no ɛkyerɛ sɛ tuntum nti saa nso na yɛfrɛ ho adulawo na bra yɛ kasafa abiman ila adulawo a ɛno so ila ɛkyerɛ ɔman adulawo ɛkyerɛ sɛ abibifo man saa na yɛfrɛ ade a pɔtɔkasa yɛfrɛ Africa what you say wohwɛ kasa te sɛ wall of Africa Senegal Sheikh Anta Diop a yɛdi kan ho asɛm hɔ na ofi ba wall of kasa ɔka wɔ hɔ nit kunyul saa na yɛfrɛ abibifo nit kunyul what you say ni nyunyul ɛno na ɛkyerɛ dodoɔ real nit kunyul ɛkyerɛ abibiman what you say ɛno nti na ɛbra yɛkura yɛn kasa sɛnea yɛsi hu wiase no yɛmu hu sɛ ɛda di pɛfie a wɔ yɛn kasa mu na so ɛbra yɛka Egypt ɛnhyɛ da nkyerɛ bibisa bra yɛka o Africa ɛno de ɛnhyɛ da nka bibisa na so bra yɛka abibiman inim de ase kyerɛ wohwɛ Kikongo kasa na Kikongo kasa mo ka wɔ he Kikongo Congo. Mo nti ki ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ kasa ki Swahili ki Congo bra wo te sa ki wɔ mfiti ase no ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ kasa a ɛfiri Congo nti wɔn mo kasa no wɔn frɛ mo ho ndombe ɛno nso ɛkyerɛ tuntum bandombe ɛno yɛ dodoɔ na saa deɛ no yɛda so bɛhu wɔ akankasa what you say bra kasa nipa baanu nipa baasa nipa baanan saa ba na da so kyerɛ dodoɔ what you say nti bra wo kasa nipa mienu ɛnhyɛ da nyɛ twi papa ɛyɛ nipa baanu nipa baasa nipa baanan nipa baanu yɛ kyerɛ afei mandombe nsi a bandombe ɛno nso na kyerɛ bibiman what you say na sɛ yɛhwɛ bibi te sɛ Latin kasa, Greek kasa, Arab kasa, Ethiopia. Omo da so kyerɛ sɛ ɔman na ɛyɛ abibifo dia. Saa na Ethiopia sɛ kyerɛ. Bra mo kasa Niger, ɛkyerɛ abibifo, abibiman. Arab kɔmo frɛ Bilad as Sudan. Ɛno so ɛkyerɛ sɛ abibiman. Ɛkyerɛ abibifo ɔman. Na hwan so na ɔmo frɛ saa Kemet yɛ ka ho asɛm no. Wohwɛ ɔmo mfoni bi a saa na mo kyerɛ mo ho wohwɛ enemre nipa baako na te sɛ deɛ yɛbɔ hu wɔ Ghana ɛyɛ wate ase nti saa de na kyerɛ sɛ ɔmo hɔ saa bere ɛnyɛ ɔmo wɔ hɔ tete no yɛn abibifo na yɛwɔ hɔ tete no na sɛ ya na ɔmo to hyɛ yɛn so Arabfoɔ ɔmo de Islam bae na ɔmo so mo bae wate ase nti sɛ deɛ yɛkae no bra yɛ kasafa kem wohwɛ a woyɛ nsɛmfo asɛ kyerɛ homa dictionary nsɛmfo asɛ kyerɛ homa wɔgye sɛ saa kem ɛkyerɛ tuntum bra ho wei tuntum Kemet the black land Kemet Egyptians na wohwɛ a wei deɛ ɛyɛ nada bra mo ka sɛ ɛkyerɛ Egyptians ɛfiri sɛ ɔmo nim sɛ bra mo ka sɛ Egyptians nkyerɛ hwee na so bra wohu wei no ɛda so kyerɛ tuntum wei ɛkyerɛ tuntum wei ɛkyerɛ tuntum nti ade nti na ɔmo ka sɛ ɔwo de asɛkyerɛ sɛ tuntumfoɔ anasɛ abibifoɔ nti ɔmo de saa asɛmfoɔ no Egyptians na adaada yɛn ɛkata yɛni na wo sɛ oh Egyptians ɛyɛ ɔmo hɔ ɛnɛ daabi ɔmo amo kasa no ɔmo frɛ ɔmo ho abibifoɔ ɛfiri sɛ yɛnim ne da sɛ saa deɛ wei no na ɛkyerɛ tuntum wei ɛyɛ ɔbɛrima ne ɔbaa wei nso ɛkyerɛ dodoɔ nti ɛkyerɛ atuntumfoɔ anasɛ abibifoɔ nyinaa yɛn tete kasa no mu wo deɛ ɛnyɛ abɛɛfoɔ deɛ no ɛyɛ tete saa na yɛfrɛ yɛn ho nti ade nti na yɛnte Kemet din da yɛte Egypt saa na so Kemet deɛ yɛnte da wɔn na ɔmpɛ sɛ yɛho deɛ Kemet ase kyerɛ wate aseɛ ɛfiri sɛ wohu saa a wobɛka sɛ afei wobɛhu sɛ yɛn abibifo na yɛdi kan twerɛ nsɛm yɛn na yɛde ayaresa bɛwiase yɛn na yɛde akontabuo bɛwiase yɛn na yɛde abɔdeɛ nyansopɛ bɛwiase
What else? Remech. When you know me person mo if you say when you na in sama you be sua wa ha. Sa aye hu ho no. No a choro wa ha. What else? Nti ni na ensene sika nti monchron so. Na fi de bra ye ka se amamfo omo a mo wo omanum nipa a wo omanum omo sande sa asemfo a we na eba ramech na se wo hwe tetemfoni a obi hu we ramech mamiya na kase kakra obama oba ene dodoɔ sa awatwerɛ wɔ ha se chi awa se deɛ yɛntwerɛ yɛka na so yɛntwerɛ na so ɛyɛ ramech sɛre yɛ ho wɔ asoro ha se ramech ramech we kwan ba ko ye tro we kwan to so mi no ye tro we kwan to so mi sa ye tro ina ɛkyerɛ amanfo wati ase nti eno ana ye be hu ha obama oba ene dodoɔ na se ne si kyerɛ ye ho ene si oyo bibini ana oyo bibini ana ne ho ye tuntum kra agyen na abom nti we remech adikan we remech atoso mienu no so oyo bibini ye yonko a wo fam no me ka kyerɛ sɛ na ho suo ɛte sɛ ne dia no wajati nti omo nyina ye abibifo afi de nehasi we de dika we na toto mienu na hwewe ene hwewe na nye ho ntoto ho omo sese nti we abibifo a mo wo ba bia enemre yemfa sɛ Sudan awo anafo pa na so omo amwo kememem ene omo Sudan ɛkyerɛ sɛ yɛ enuano nyina yɛ ba saa na mfoni ase kyerɛ sɛ nyina yɛ ba nti ente kemet imfiri yɛ nuano amwo anafo sɛ nyina yɛ abibifo wati ase we amu we yɛ yɛmfa sɛ Arabfo asabro no omo Saudi Arabia baby anemre yɛfrɛ Syria ɛhɔ nyina saa na ɛkyerɛ omo amu se nafi we ya Arabfo no bobura baby a nemre yefre ho Libya Gaddafi wati asia na so omo kyerɛ sɛ saa bra no kemet na hesio omo ya bifo wo hwa infoni we yebe hu saa ramech chi obama oba dodoɔ ayo ha se we mfoni baako no ɛyɛ deɛ yɛde nsa ɛtworo no we ɛyɛ tetedie no ɛyɛ mfoni ayɛtworo ɛboɔ no mu ayɛtworo ɛboɔ no mata se nti yɛmfa sɛ mpem miɛnsa na ayɛtworo we ɛde akyerɛ yɛ nkyerema ayɛ yɛn sɛ yɛ abibifo nti wohwɛ a adenti na omo yi mfoni bi sɛ nkyerɛ yɛn ebra mo kasafa kemet omo nka kemet na so Egypt kra adenti na omo yi sa mfoni we nkyerɛ yɛn nti wohwɛ a nipa dodoɔ san a wɔ suapɔn we no na wogidi sɛ omo ahun sa mfoni we no wonenam a omo ka sɛ yɛ abifo yɛ ntworo hwe da wobisa a obi ka sɛ yɛ ntworo hwe
abrofo baa no na omo na mo de adetwerɛ baa no eno na eyeme eyeme ankasa now so ene say nim a ye nim saa de we no enti obi nim a wukyerɛ enti eno nti na saa ai eno nti na enkrabata we no ewa ha sɛ be ya ye be hu ya bakɔsam we aya de o chichire saa o ma ye fra o kemet we o hene a odi kan ai wo kemet no hwe nanim o yo bibini ama o yo bibini o se o o yo bibini trodo ono na o yo hene a odi kan wo o ma no ayen ye fra no kemet a brofo fra Egypt ancient omo person mo ka Egypt and so omo person mo ka kemet wote kemet a pe wo ka say we dey there bi je say mesua mo bibi eno na ohene odi kan ono ade a ye fra sumpi it is a kosoro kobo sumpi pyramid a di kan wo wiase oni ina asamba oni finitinri eye medie no bi we dia ya twotwo wo ebono mu enti enemre me nanamo a omo ka se oh rasta Bob Marley ɛkyerɛ sɛ yene mabakasa we dia hwɛ embra no mfie mpem 9 ahasia aduoso atwam no na yɛtworo we no wo ebono mu wati asia omo ho nyina adurufo wati asia enti mfoni bi say obi a odi kan si sumpi wo wiase afa ne nyina no sumpi pyramid step pyramid sumpi so ko baby to say ekurase wo bo hu say de ohene no ogina so no ene si wati asia saa de no na efra sumpi enti eno de ketwa tete de no na kesia pa wati asia enti de odi kan si sumpi wo wiase ade nti na omo nkyerɛn ne mfoni we de mo ho bida wo ho saa mfoni we da enti yɛtumi ka sɛ saa nipa no ɔyɛ nipa titire ɔyɛ nipa a ne ho hia pa sɛ yɛ besua ne ho aso na so ade nti na omo nkyerɛ ne mfoni wana on pese yesua ya bakɔsam ya sɛ misa yɛ ndwene ho Mintu hotel na otoso mienu we de ye wo eboɔ no mu eboɔ sɛ be ya obi antumi nsesa enti oyo bibini ana enti ono so oyo hene titire abra yemfa na sɛ keme man na edikan boy no ono na osan chichire o man no enti ohene audikan ye friend nama na so keme man boy ono na osan ma o mo chichire o man no foforo enti ono so e obibini ama yeah na yo ohene bi a ye friend pepi a onya mfie aduo kron de abro aduo kron no nti ne ma anka wo se omodi na de omokra mo wuye ansana ohene pepi wuye nti sabren na edane ntokwa se hwan na obedi na de hwan na obedi hene every said the man nyina omohia se awuwu na so ohene pepi onyinia na afide ye wo yemfa se asante hene na wo soro ho na afide owo abrempon ne amanhemfo no enti amanhemfo no omofiase onhu se anyine enti mamenteme ho kakra afide wenso okase ene mamenteme ho kakra enti ebra omobisa se hwan na obedi na de no sabro na ahemfo foforo abrempon omo page omo se o ene me na me ohene wenso kase me mom na me ohene
na dane ntokwa wo yankasa yentem kopembra we Minty Hotel ono na o hye ahemfo nyina a ka nyina asie na o ka se David me na me ohene obi agye ne tom na afiti saa bra no ayeto aso no di saa bra nyemfa se we bra yedi kan kyesira o man no enti o man wo ho saa kopembra nyemfa se mfie apem na wo ho ansa na eboy no wati asie na Ghana adi mfie ahin ai na so ansa na o man di kan boy no mfie apem de ebro apem na twemu ansa na eboy no enti mfie bebree na yo ho pa ansa na pepi na ebre bia o man no bebo ene se ebia eye abrofo am omuwura mu no ana se eye ntokwa wo yan abifo ntem na de etade ntokwa no ban se ebia ohene bi obeninia na omo amudi na de omo wu ansa na ohene no wu na afi de ho na obudi na de na dan ntokwa wo ntem but awodem na we na nenti a kasa na ho hia every say me pese yeto aso na musu aka so say we na dan foni we enye hwie me pese mo tia say nya ya bakwaso a obi de esie serebe ya yem obi a pese o hye yenso no ono na o de esie every say nyama san foni we bibre e wo London omo wia nyama I wo Kemet na mo de call London Tetekrabia Museum nti asa kra wo be hu wo a wo nanom nyama te se wo kɔ ambrofo ho ebi nso wo Paris baby a kra Louvre no so Tetekrabia nti enye se English for omonim sa nyama no enye se French for omonim sa nyama no ne se omo share da se ye nkyerɛ mo omo de sie what you say nti omo de adesua mo de ba ne se ye wo form no me bisa se Julius Caesar what in dinner say ai Napoleon what in dinner ai afere me bisa se na sa nipa tikyire omo amodi kan tworo nhoma what in dinner there de odi kan tworo nhoma wo wiase afane nyina yente ne dimpo na den what you say wo ka se wo de adesua ba e adesua papa ana se aya adefedefe ne nada every say obi a wo pese wo hye no so no anya ade a wo be kire no na bakosem ye ese sabra no be ka se de bi ene wontumi nhye me so what you say enti Amos Nefertari hwene tuntum hwene ye oyo bibini ana omo nyina ya before na so hwene tuntum what you say oyo bibini ana Jehotimes Amenhotep ye kan ho asem ofam oyo bibini ana she ben wo se ne yese enti wo nyina hwene no fafa hwene tuntum ankasa hwene tinwi we na efitie yenkwara abramo e wo se ye ho mfoni no keke enhia se obi aka hwe yenkan no ntom yenhwe mfoni no keke ebesesa o man sisia o man nyina besesa wura ye togo abonten yenye sa biom ye begyae nyina o haw nyina ye hu o manum ne se ye nim hwe emfa ye ho ye ka se o ansa na brofo ba no na ye kontromfi ye nam enwiaso what you say me wo asuafo mo ha se o mo kasa asem ne hire no what you say eno nti na ye hu anima sa ti oyo bibini ana one o himma ye fa se o himma tikyire sa abra no what you say enti hwe ne ho hwe nanim oyo bibini ana
Ramesu ɛno ɔyɛ ɔhempɔn ɔhempoporo ɔhene a ɔdi mu saa bra no na hwɛ sɛni a ne ho teɛ hwɛ no nɔfafa hwɛ ne hwene hwɛ ne tuntum ɔyɛ ɔbibini ana Ramesu ɔtɔ so mmiɛnsa ɔno so ɔyɛ ɔbibini ana ɛmɛ sɛ mo ate aseɛ Ramesu so ana Ramesi no ɔmo deɛ na ɛka aborɔfo no kɔɛ ɛno wo nyinaa ɛnyɛ nɔkorɛ me koraa mepɛ sɛ mema badwam kasa fa saa deɛ no ho ɔte aseɛ deɛ yɛka sɛ Rameses na ɔhyɛ Hebrewfo so ana ɛno na wobisa ɛno na mebisa no ɔde ɔmo kɔnkɔaso wo nyinaa ɛnyɛ nɔkorɛ da ɛno nti na wo sɛ yɛ kan deɛ yɛ nanom twerɛ no nti sɛ yɛbɛ kasa fa nyama bi ho a ɛnyɛ nɔkorɛ da nɔkorɛ baako kora nim ba ɔmo sɛ ɔka Hebrewfo no ifiri kuro nim ɔpamo Amos na wɔ hɔ Yamos na wɔ hɔ nti mekyerɛ wo ne mfoni ɛme sɛ yɛaka ho asɛm Yamos ɔno na ɔpamo mu no nti ɛberɛ a moka sɛ Hebrewfo ɔmo ba nkwasom na afei deɛ ɔmo dwane kɔɛ no ɛno na meka sɛ ɛnyɛ nɔkorɛ nanso saa Hebrewfo ayɛ kasa fa ho no ɔmo ba ɔmo hyɛ yɛn soɔ nti yɛn na yɛpam mo firi asase no so wate aseɛ nti yɛhwɛ a sɛnea ɔmo daadaa deɛ no sɛ yɛntumi nkan deɛ yɛn yɛn nanom twerɛ no saa ɔhene a ɔpam mo firi asase no so mekɔɔ hɔ mehu nankasa ne funu ada so wɔ hɔ de si nnɛ ɛno nso ma menyi nkyerɛ mo kakra na yɛn toa so okay as a nkyerɛ mu kakra nkyerɛ mu okay we did story of Joseph like Israelites becoming slaves in Egypt and all those things according to theology they are saying the king who was there at the time was Ramesses. So it was Ramesses who enslaved them, and then afterwards they escaped through Moses. That's what they are saying. But what he is saying right now is even the king there at the time was not Ramesses. Na afei ɛnyɛ nkwasom ɛyɛ nhyɛsoɔ na ɔmode baa na yɛpam mfiri asase no so ɔhene a ɔpam no oni ne din de Moses ɔno na ɔhene a ɔpam mu no bra yɛte Moses mekyerɛ mu kakra bra yɛte Moses ɛkyerɛ sɛ deɛ ɔwɔ no ɛnyɛ din mmoa ɛyɛ din fa Moses ɛkyerɛ deɛ yɛwɔ no nti saa ɔhene wei no yɛfrɛ no Yamos ɛkyerɛ sɛ bosom na awɔ me bosom ne din ankasa ɛkyerɛ bosom na awɔ me ɔno na ɔhene a saa Hebrewfo a yɛka ho asɛm no ɔmo wura mu afei deɛ ɔmo hyɛ abibifo no so yɛwɔ ne twerɛ bebree a yɛkasa fa abere a ɔmo hyɛ yɛn so wie no na afei deɛ n'agya na ɔhyɛ ase sɛ yɛbɛpam firi asase no so ɔno na ɔwie no na nankasa ne din de Moses a kyerɛ sɛ bosom na awɔ me saa Ramesses a yɛka ho asɛm ɛkyerɛ sɛ owia na awɔ me bra yɛte Moses ɛnyɛ din mmoa ɛyɛ din fa nti deɛ di kan no ɛyɛ ɔbosom na awɔ no na ɛbɛba nti yɛwɔ Ramesses yɛwɔ Moses yɛwɔ Amen Moses wate aseɛ nti nkanka sɛ saa Hebrewfo bɛka sɛ yɛn yɛkɔhyɛ ɔmo so na ɔmo pam yɛn na ɛyɛ Moses na ɔpam yɛn mo ka sɛ David ɛyɛ Moses na ɔyɛ sɛ ni sɛ no na boa yɛn David nti ɔmo sesa adeɛ no free Moses na ɔpam mo na ɔmo dane no obi a yɛfrɛ no Moses ayɛn hu ne mfuno da ɛwɔ he saa Moses ayɛ ka sɛ ɔde ɔmo kɔɛ ne funu wɔ he asɛm ne funu wɔ he wonya nanso mmea me mfoni a mekɔ hɔ mekɔtwae ɔhene a ɔpam Hebrewfo afiri ɔmo asase no so na saa abra mo frɛ Heka Hesu
ɛkyerɛ sɛ ahemfo firi kuro foforɔ bi so na we Hebrewfoɔ ɔmo ka amu amu ɛyi deɛ ɔtɔ so mmienu amu nti sei na ɔmo ho teɛ sei ɛne sei nti ɔmo kyerɛ sɛ ɛyɛ saa amufoɔ na mo hyɛ yɛn so na ɔhene we na ɔpam mo firi yɛn abibifoɔ asase no so ka sɛ kemet ɛkyerɛ abibiman nti ɛberɛ a fitaafoɔ yɛmfa sɛ aborɔfo arabfoɔ ɔmo hyɛ yɛn so no deɛ di kan ba yɛtire mu sɛ gye sɛ yɛn abibifoɔ na yɛdi ɔma no so afiri sɛ aha yɛ abibiman yɛmma aborɔfoɔ arabfoɔ kwan sɛ ɔmo bɛhyɛ yɛn so wɔ abibiman mu nti yɛpam mo firi asase no so koraa koraa hwɛ mfoni hwɛ wei ankasa wei na yɛ mfoni na nea nti a ɛnɛmmerɛ obiara pɛ sɛ ɔka sɛ yɛyɛ Hebrewfoɔ abibifoɔ yɛ Hebrewfoɔ berɛ a wɔkan twerɛ a ɔmode baa no yɛkyerɛ sɛ nyame na ɔyii Hebrewfoɔ ɔno na ɔpɛ Hebrewfoɔ asɛm ɛnti na obiara ɔkan sa ahoma na ɔka sɛ ɛnea ɛyɛ me na ɔsanka yɛtumi kan tete abakɔsɛm a yɛbɛhu sɛ saa deɛ no ɛnyɛ nokorɛ ɛde na yɛn nanom twerɛɛ no ɛno nso ɛka ho bi nti na ɔmo mpɛ sɛ yɛbɛkan yɛn krata ɔmo mpɛ sɛ yɛkan ade a yɛtwerɛ wɔ ɛboɔ no mu yɛbɛtoa so kakra nanso mopa a yɛbɛtumi adɔɔso kɔ wɔ saa deɛ no mu ɛbɛhyɛ yɛn so ɛna yɛpam ba nsɛ Bible nsɛ Bible nyame ɛna ɛkyerɛ sɛ ebibifoɔ no ɛna de ɔmo kɔɔ nkwaso nti ɛne deɛ wɔka no nsɛ asɛ ɛne deɛ ɛbura ampa ɛne sɛ deɛ ɔtwerɛ saa ahoma yɛka ho asɛm no ɛnyɛ nyame na ɔtwerɛ saa deɛ no ɛnyɛ nyame na ɔtwerɛ saa deɛ no titire no deɛ wɔbɛhu wɔ saa nhoma a yɛka ho asɛm no bebree wɔ hɔ a yɛatwerɛ to hɔ a wɔ kemet dadadadadada ansa koraa na Hebrewfoɔ ayifoɔ biara bɛnya ɛho asɛm no ɛfiri sɛ berɛ a ɔmohyɛ yɛn so berɛ a ɔmoka sɛ Yahweh anaasɛ anaasɛ hallelujah saa aseɛ no sɛ ɛno na ɛyɛ ne din a di kan Moses ma me nkyerɛ adeɛ ɛkyerɛ bosome nti ɔhene a yɛhu wɔ ha se ne din de Moses ɛkyerɛ sɛ bosome na awɔ me nti saa ɔmo sua fa ho awɔ he ɔmo ba yɛn ho ɔmo besua a ɛfa saa ɔmo ka ho asɛm no ho wate aseɛ nti ɔmo ka no ɛyɛ nhyɛsoɔ bra no na ɔmo sua nneɛma pii ɛberɛ a ɔmo kasa fa asuo a yɛmfa sɛ yɛatem mmienu wate aseɛ saa adeɛ no ɛyɛ anansesɛm a yɛtoa dadaada ɔmo sua saa adeɛ no wɔ kemet wate aseɛ ɛne sɛ bibia ɔmo nya a ɔmo kyekyerɛ ɛde yɛ nhoma no ɔmo nya no firi kemet wate aseɛ nti nyinaa yɛbɛtumi adɔɔso kɔ na yɛsua bibi nanso hwɛ na nkyerɛ aseɛ no mu na saa abena yɛfa sɛ bosome ɛyɛ ɔbosom
and non tina yɛfrɛ ɔbosom ɛyɛ bosom nti na yɛfrɛ no saa abran yɛfa sɛ bosom na bosom ra ɛyɛ owia and also yɛfa sɛ ɛyɛ bosom nti wɔbɛnya ɔbosom no din ansa na Moses ra Moses amen Moses ɛbrɛ a yɛka amen yɛfa sɛ yɛbɔ apayewia no afei yɛka amen na amen aseɛ no sɛ and also na ɛyɛ tete bosom amen ebi nso ka amun se amen wotumi kɔ kemet horses ya na wobɛhu dan kɛseɛ bi a ɛyɛ amen baabi a tete no na yɛ kɔsom amen ɛno koraa ɛwɔ ha woyɛ amen dan no woyɛ dan a yɛkɔsom amen mfoni nyinaa ɛfiri amen ne dan no nti yɛkyerɛ amen sɛ ɔyɛ dwanini ram dwanini nti yɛwɔ dwanini bebree wɔ hɔ wotumi wuram ɛnɛ wotumi kɔ amen ne dan no baabi a yɛsom amen nti bra yɛ kasa fa King Tut amen ɛwɔ ne din mu amen Hotep ɛwɔ ne din mu amen Emhat ɛwɔ ne din mu nti saa deɛ no ɛmfiri Hebrew kasa ɛfiri abibi kasa na amen ɛwɔ deɛ asɛ ɛkyerɛ sɛ na ɛno kora nti na ɔnyame yɛfrɛ no sa amen ɛbrɛ a menim sɛ yɛwɔ memmeneda gye sɛ yɛtie no yie berɛ a yɛkasa fa memmeneda yɛka sɛ twedeɛ mpɔn kwame ɛbrɛ a menim sɛ yɛwɔ memmeneda megye wo so a metumi gye wo so sɛ ya amen ɔba a ayɛwɔ no memmeneda yɛfrɛ no ama nanso anaasɛ amena anaasɛ kwamena anaasɛ amemmenewa ama koraa ɛyɛ amemmenewa ayɛtwa no tia amemmenewa wokɔ dogonfoɔ ma wɔ mali ɛberɛ a mopɛ sɛ mofrɛ nyame ɛte sɛ nyame nanso mofrɛ sɛ ama nyame ne din awɔ dogon kasa wɔ mali ɛnɛ mmere mofrɛ no ama wokɔ Rwanda mofrɛ ɔnyame imana wokɔ abima nyinaa ɛyɛ amen anaasɛ ama anaasɛ amen wate aseɛ nti ɛmfiri Hebrew kasa nyinaa ɛyɛ adeɛ a ɔmo besua wɔ yɛn hɔ nti berɛ a moka sɛ nyame na ɛtwerɛɛ no ɔmo frɛ no twerɛ kronkron saa na wei ɛyɛ nsɛmfoa wei ɛkyerɛ kronkron saa na yɛfrɛ yɛn kasa no nsɛmfoa kronkron nti berɛ a moka sɛ ɛtwerɛ kronkron ɛne sɛ ɔmo kyerɛ wei aseɛ sɛ twerɛ kronkron ampa ne ampa ɛtwerɛ kronkron ɛne sɛ ɔmo ka sɛ yɛayi ɛfiri wei no mu saa na yɛfrɛ yɛn kasa a yɛtwerɛ no yɛfrɛ no sɛ twerɛ kronkron wɔte aseɛ nti berɛ a moka sɛ ɛyɛ nyame na twerɛɛ no ɛyɛ twerɛ kronkron no ɔmo ka sɛ yɛnyɛ afiri ha yɛnyɛ wo nyinaa afiri abibima no yɛyɛ enyiyim nti enyiyim wɔ hɔ afi deɛ ɔmo sakra adeɛ no afiri sɛ adeɛ a ɔmo antwerɛ ntoɔ ne sɛ ɛyɛ nhyɛsoɔ nti na so yɛn abifo na yɛtwerɛ toɔ hɔ no afiri sɛ saa amo na mame nkyerɛ ohu ɛboa tententen bi ayɛtwerɛ abakɔsɛm bi wɔ so
ɔhema bi a yɛfrɛ no Hatshepsut na ɔtwerɛ ɛho abakɔsɛm ɛfa ɛbrɛ a saa Aamufo bɛhyɛ yɛn so na ɔsɛ ɔno na ɔdi kan siesie nneɛma fiti brɛ a saa Aamu Hebrewfoɔ ɛbɛhyɛ yɛn so nti man kan deɛ ɔtwerɛ no nti we ɛyɛ deɛ Hatshepsut tete hema ɔtwerɛ no ɔse ɔna ɔbɛtumi aka ama yɛ the Amu were in the midst of the delta ɔkyerɛ sɛ ɔmo baa no ɔmo sɛ nneɛma pii ɔsɛ ne mmerɛ so ɛyɛ berɛ a ɔdi kan tumi siesie nneɛma a ɔmo sɛe mmerɛ a ɔmo baa no wate aseɛ nti yia a ɛwɔ ɛboɔ no mu ɛboɔ wei no ada so si hɔ nnɛ yɛtumi kan a yɛtumi kɔɔ na yɛ kan deɛ yɛatwerɛ wɔ ɛboɔ no mu wate aseɛ nti wo nyinaa ɛkyerɛ sɛ yɛakɔ baabi foforɔ nanso ɛyɛ adeɛ a ɛho hia paa ɛfiri sɛ ɛberɛ a wotumi kan kasa no wotumi kan deɛ wo a wɔ abibifoɔ nanonom twerɛɛ no afei wotumi ho deɛ ɛyɛ nokorɛ ɛne deɛ ɛnyɛ nokorɛ nanso ɛberɛ a wonim deɛ aborɔfo twerɛ too hɔ no nko a ɛno deɛ ɛmma wo kwan nhwɛ sɛ deɛ ɔhe na ɛyɛ nokorɛ ɛfiri sɛ wo nko a na wonim na mɔhyɛ da sɛ wo nko a na wobɛhu Debbie, ɛyɛ Hebrewfoɔ na ɔhyɛ abibifo so. Ɛyɛ saa Hebrewfoɔ na ɔtwerɛ to hɔ no. Moses na ɔpam we ya Moses na ɔpam ɔno ya Moses ɔno na ɔpam no a ɔwɔ ha se ai David wandi na chi ai aha nti ɛhɔ na mepɛ so musua sɛ saa asɛm no ɛyɛ anansesɛm a yɛtoo wɔ kemetansa kora na Hebrewfo baa no nti ɔmbɛtoo saa anansesɛm no ɔmode hyɛ ɔmodeɛ no mu nti mepɛ sɛ yɛkan mopɛ so mɔkaa no nti deɛ ɔmotwerɛ too hɔ no ɛyɛ anansesɛm ayɛfiri abibifo ntɛm nti yɛnhwɛ nti mayan kan saa tete anansesɛm no ayɛtɔ kyerɛ nkwaraa saa abra no nti ya hu wɔ ha se ancient Egypt, the mythology, the golden lotus ɛyɛ anansesɛm a yɛtɔ ayɛ wɔ kemeton nti ɛho asɛm no sɛ ɔhene bi yɛba ha se now so ansana mekyerɛ mu no wo hu deɛ wo no the lake parted as if a piece had been cut out of it with a great sword yɛbɛsan ba ha nti asɛm no sɛ yɛsɛ tete no senefero ɔno na ɔsi sumpi akɛseɛ bi
adeɛ ɛso paa wɔ wiase ne ba na ɔsi yɛ yɛfrɛ no Khufu ɛne mmerɛ yɛfrɛ no Great Pyramid nti ne ba Khufu ɔno na ɔsi deɛ ɛyɛ kɛseɛ no nti yɛsɛ Senefero a ɔyɛ Khufu n'agya yɛsɛ saa abere no na ɔnenam hɔ na ɔka sɛ meni hwee yɔ nti obisa Zazamak a otumi yi nkɔnyaa yɛmfa sɛ ɔsɛe tutu ne ɔkɔnkɔnɔkye ɔfrɛ Zazamak Jamurek Yanok yɛsu abakɔsɛm kakra ne Jadija ofri Guinea nti ɔte Fulani kasa in a wall of kasa me yɛn kyerɛkyerɛ mu kakra nti ɔfrɛ deɛ ɔtumi yi nkɔnyaa na obisa ne sɛ ɛde na ɔbɛtumi ayɛ na ɔse I will order out the royal boat me yɛn kɛseɛ kakra so I will order out the royal boat. He said this will be no common voyage. Zazamak assured him, for your rowers will be different from any you have seen at the oars before. They must be fair maidens from the royal house of the king's women. And as you watch them rowing and see the birds upon the lake, the sweet fields and the green grass upon the banks, your heart will grow glad. As I kind of know now, te hɔ sɛ meni hwee yɔ nti ɛde na metumi mayɛ nti ɔfrɛ Zazamak ka sɛ ɛneɛ ɔnkɔ asutareɛ no so asutareɛ the lake ɔnkɔ asutareɛ no so na afei deɛ ɔmfrɛfrɛ mmaa ahoɔfɛfoɔ sɛ ɔmo nhare kodoɔ no ɛde ama no ɔmo a mo ho fɛ ɔmo siesie ɔmo ho kama ɔmo sɛ ɛyɛ adwene pa He said, indeed, this will be something new, agreed Pharaoh, showing some interest at last. Therefore, I'll give you charge of this expedition. And I'm going to say, Senefero, bring me 20 oars of ebony inlaid with gold, with blades of light wood inlaid with electrum, and choose for rowers of 20 fairest maidens in the Pharaoh's household, 20 virgins slim and lovely, fair in the limbs, beautiful, and with flowing hair, like mine. And bring me 20 nets of golden thread, and give these nets to the fair maidens to be garments for them, and let them wear ornaments of gold and electrum and malachite. They say, but presently a mischance befell that gay and happy party upon the lake. In the raised stern of the royal boat, 2 of the maidens were steering with great oars fastened to the post. Suddenly the handle of one of the oars brushed against the head of the girl who was using it and swept the golden lotus is a flower in Shrine, into the lake. And swept the golden lotus she wore on the fillet that held the back of her hair into the water where it sank out of sight. And see, what do you ask him? With a little cry, she leant over and gazed after it. And as she ceased from her song, so did all the rowers on that side who were taking their time from her. Why have you ceased to row? And they replied, our little steerer has stopped and she leads us no longer. And why have you ceased to steer and lead the rowers with your song? Forgive me, Pharaoh, life, health, and strength be to you, she sobbed. But the oar struck my hair and brushed from it the beautiful golden lotus set with malachite, which your majesty gave to me. And it has fallen into the water and is lost forever. And I didn't know what you said, dear to me, yin konyabaye. If they say, we na sa Hebrew for umbeto sa and answer some way. Yeah, row on as before, and I will give you another, says Senefero. But the girl continued to weep, saying, I want my golden lotus back and no other. Then said the Pharaoh, there is only one who can find the golden lotus that has sunk to the bottom of the lake. Bring to me Zazamak, my magician, he who thought of this voyage. Bring him here onto the royal boat before me. So Zazamak was brought to where Senefero sat in his silken pavilion on the royal boat. And as he knelt, Pharaoh said to him, Zazamak, my friend and brother, I have done as you advised. My royal heart is refreshed, and my eyes are delighted at the sight of these lovely rowers, bending to their task. As we pass up and down the waters of the lake, and they sing to me, while on the shore I see the trees and the flowers and the birds. I seem to be sailing into the golden days, either those of old when Re ruled the earth, Re, the sun, or those to come when the good god Osiris shall return from the Duat.
But now a golden lotus has fallen from the hair of one of these maidens, fallen into the bottom of the lake. And she has ceased to sing, and the royals on her side cannot keep time with their oars. And she is not to be comforted with promises of other gifts, but weeps for her golden lotus. Zazamak, I wish to give back the golden lotus to the little one here, and see the joy return to her eyes. Neni Beji. Pharaoh, my lord, life, health, strength be to you. Answered Zazamak, the magician. I will do what you ask. For one with my knowledge, it is not a great thing. Yet maybe it is an enchantment you have never seen, and it will fill you with wonder, even as I promised to make your heart rejoice yet further in new things. Then Zazamak stood at the stern of the royal boat and began to chant great spells and words of power. And presently he held out his wand over the water, and the lake parted, as if a piece had been cut out of it with a great sword. The lake here was 20 feet deep, and the piece of water that the magician moved rose up and set itself upon the surface of the lake, so that there was a cliff of water on that side 40 feet high. Or chair, as you know, be kind sadiano, be sian, de to, diano, and Tibra Mocase, a tro cron crono, Omocase, nyano free, tro cron cron. What I say? Now the royal boat slid gently into the great cleft of the lake until it rested on the bottom. On the side towards the 40-foot cliff of water, there was a great open space where the bottom of the lake lay uncovered, as firm and dry as the land itself. And there, just below the stern of the royal boat, lay the golden lotus. With a cry of joy, the maiden who lost it sprang over the side onto the firm ground, picked it up, set it once more in her hair. Then she climbed swiftly back into the royal boat and took the steering oar into her hands once more. Nti ahona ohene a waka say kanu na ninka. Say, "Ai! Zazamak. Awan wasem na wode ye o. Mo aya dia fe de sede wo kan no. Ene ye nigye da." What you say? Nti bibia wo behu bia ai wo tworo amofra wo tworo kronkron ne. Wo behu say omo yi efri tetekeme dia no. Ebra mo ka se eye nsu yiri na fa wiase nyina eno so eye tete abakoso ma yitworo to ho. Ansa kra na mo ba no na yitworo to ho no. What you say? Way the legend of the destruction of mankind. Mo ka se nsu na yiri na fa wiase nyina so ekum obia na afidie ohene invaze onyame na osesa na adwen na okase munjai me pese nipa bi betiase kwatiase nti eno so e wo ho nti bibia wo behu wo ho no se wutumi kan wo a wo kasa na wo behu se omo ye nyiyim efre yende no e de ye omo de no. And it came to pass that when this goddess arrived at the dawn of day, she found these heavens flooded, and she was pleased thereat. She drank, and her heart rejoiced, and she became drunk, and no further attention to the men and women. You see, sa oheneno nyame osoma sekmet tete obosomba se onye nsuyire na nkum nipa afri asase no so. Na so ebra onome no omeye awja nipa no nti so wo pese wo hu a wo se bibia mo tworo bia ai wo sa de no mo wo bo hu wo ho abibiman no ansa na mo de ba no what you say nti wo pa ba ko bia amenemope we instruction of amenemope amen and that's when the demo afide mote amen asia amenemope wo hu de ewo tworo kronkron mo friend of Proverbs 22:20. Have I not written for you 30 sayings of counsel and knowledge? Amenemope, look to these 30 chapters, they inform, they educate. Proverbs 22:17-18. Incline thy ear
and hear the words of the wise, and apply thine heart to my doctrine, for it is pleasant if thou keep them in thy belly, that they may be established upon thy lips. Amenemope na woho ansana Hebrew for Bible. I'll say, give thine ear and hear what I say, and apply thine heart to apprehend. It is good to place them in thine heart, and let them rest in the casket of thy belly, that they may act as a peg upon thy tongue. And see, dear omochirasi ko Hebrew mo say upon thy lips. Canon you say upon thy tongue. And see, what who say almost sakra asemfo abaako. Now so dear can na eye enyiyim omo yi free yan dear no mo. They call omo dear no so. Afi, you Proverbs 22:2, rob not the poor, for he is poor, neither oppress or crush the lowly in the gate. Beware of robbing the poor and oppressing the afflicted. Do not befriend the man of anger, nor go with a wrathful man, lest thou learn his ways and take a snare for thy soul. Associate not with the passionate man, nor approach him for conversation. And to Ubasha, a mubia, Omoka say, oh, we a churo kron kron, a churo kron kron. Ampani ampa, a churo kron kron. Now, so I didn't think I to me in kind churo kron kron, I will homo ye, and yim. What else here? Akhenaten, another tete or hinin back. Ochro bibi, Akhenaten's hymn. Share Ebra Ochroemo. Psalm 104, and also Ochro Krom Krom. Whoopers or honey far by. Just all kind way. The world is in darkness like the dead. Every lion cometh forth from its den. All serpents sting, darkness reigns. Thou makest the darkness, and it is night, wherein all the beasts of the forest do creep forth. The young lions roar after their prey. When thou riseth in the horizon, the darkness is banished. Then in all the world they do their work. The sun riseth, man goeth forth unto his work, and to his labor in the evening. All trees and plants flourish. The birds flutter in their marshes. All sheep dance upon their feet. The trees of the Lord are full of sap, wherein the birds make their nests. The high hills are a refuge for the wild goats. The ships sail up and down stream. Alike the fish in the river leap up before thee, and thy waves are in the midst of the great sea. So is this great and wide sea, wherein the thing creeping innumerable, both small and great, and the beasts, there go the ships. Until yendia ye the ships, na shas yano, omo the ships, na iriya no. What ya say? Until almost say, Mammy, ye waiting for her in Shaha. Mammy, you wait in Shaha. Now, soon you know, a say, wo way of Fiani, Nam who say, what kind Indian on a white row and sorry. Mitchell. What ya say? Because what tomra, why a bonnet? What ya say? Inti and nemre, you say, Yanasa. They say, one castle on sorry. One so just one castle on sorry. And he said, wash and near so after the Worcester a simple back. I was say, oh, a medium. What I say? How manifold are thy works? Thou didst create the earth according to thy desire, men and cattle, all that are upon the earth. O Lord, how manifold are thy works? Omoka said, with you. Yes, Sashi. In thy wisdom thou hast made them all. The earth is full of thy creatures. What I say? Until you person will home baby, choro kron kron, ya can't want some war. Just say, Usia, Casa Wino. A hona war, men person with Gidi, me person war with me kind. What I say? Bra wa with me can wo be hu say we na e bansa. Omo ba no, omo ye enyim on ka say mama yi we. What I say? Now so e bra wont me kan, wen kwa na wo be hu. Me pese wen kwa na wo be hu. Me pese wa na wo tumi kan de wo ho ansa. Pacho Akhenaten's hymn no. Aye. Domu yi we ni free money e. De ye yi free mo. Yes, someday. Psalm 104. 104. Chemist for natural like like chocolate if you chemist for and then they use like there's something bebre na abin so ye nsakraye if you say won say ebi wo ho a
omo yi no ton omo yi nyina afrim omo de ahye omo de no mu na so ho ade ba ko a omo yi mfim ne se omo na omo hye enso na ye ne ye pam no omo adane no ase omo na ohye enso na afi ya dwane de bi enti de enye enyim sebe eye nsakrae omo de ba se be ya e be hye omo animonyam na afi de nyam na ayi omo nko a wati ase na so wo a wa hye obi so na nankasa awo yemfa se awo ho kwan se obayi wa free ni tiri so wati ase wan ka nokre every say de yan ye namnom twere no mo ka se mo no mo hye so mami kamos bia no so so se bra ye ka se fero e dibia ete se bra obi sa se na asante hene ni ho enye din e dibia nti na ya Moses na oyo hene sa bra no nti ya Moses na ye Pharaoh Satan enti ono na oyo hene bra opam omofre asase no so ai de ye hu ne funu da so ho enne ayetumi hu enne enti bisa omode sa ntworo kronkron se obia wo kasafa ne ho ne funu wa he eye nokra kire me ne funu wa he Moses wo ha mon kire me Joseph wo ha mon kire me every say obibini bia a ye tworo wo ebo no mo say na wo ho ne funu da so wo ho nti Joseph anko Egypt anko ebra ane ai Joseph anko Egypt Joseph wa he ne funu wa he ne sieye e wa he wa bisada se e wa he obi so obi kire woda nti de mo ka no e didie de me ka no e nimdie ko hu wa wotumi ko ho enne na obi a ye ka se opam omofre asase no so yetumi ko hu ne funu ai wo ho hwe ne tuntum nso o ya bibini ana hwe ne tuntum wati ase nti obia a ye nanom tworoto se opam sa amufo sa hebrewfo efri asase no so yetumi ko ho mo ne aso mayen to aso yina nenti a wo se wa wotumi kan wo se wa wotumi kan every say we dey enye gidie enye o me pese wo gemedi afi dey me pese wo yesi ni na wa mama sika kwasi ade bia mama sika we dey e ha dey menji sika dey me kire won kwa ne se kokan kosua sere sikan e ho a wo hu nokre ye hu nokre a wo hu nsonsone wo manum na so adenti na obi hyew se ma won kan hwi uhwa we dey e anoma keke enye hwie e anoma e mfoni keke Nina everywhere ramesu also ma abra se tepenra I'll see a dime bebree I'll ye nyama pi awo ramesu atoso miensa oyo bibini ana uhwa de ya tro e wonum Tutankhamun where mo ka say King Tut oyo bibini ana enti adenti na enemre ma menkyere ade we natural omodi bai no omo say we the new face of King Tut the new face of King Tut omo say oh omo yeah nhwehwem na afedi amoka say sa na otie what you say enti man ye ntoto ho we ye sene a nankasa sa bra no nankasa oye ne ho honi say sa na metie nanso abrofo mo say debi sa na otie say arab ni amo ho sisi
What is the mention as here? Now, I don't remember say yɛtwe adwene kɔ so kakra de sɛ patro fa pic mfoni na ɛkyerɛ we nipa nsonson yɛ a na ɛwɔ kronim saa mmerɛ no ebra mentwerɛ bibi. I was wrong. We good. Sɛ yɛmfa ne sɛ ɛyɛ we tuntum ade tuntum nko ana ɛwɔ hɔ a adɛn na mfoni ni na no ɔma yɛ ni na tuntum. Sɛ anke no nkwa na ɛwɔ hɔ ntu yɛ mfoni anke no pɛ ina betumi color as in color betumi de ayɛ mfoni yɛ black pɛ. But ɔmo kyerɛkyerɛ mu sɛ ɛyɛ sɛ na ɛyɛ color baako pɛ na ɛwɔ hɔ. Na de ɔmo ohwɛ mfoni ni yɛ atum sɛ deɛ ɛyɛ tuntum na ɔmo yɛ ni tuntum deɛ ɛyɛ tuntum ne nso na ɛyɛ tuntum. Nti ɛyɛ sɛ na ɔmo color baako pɛ na ɛwɔ because ntwerɛ na ɛwɔ Egypt no okɔ ani na ayɛ tuntum deɛ ɛyɛ tuntum ni yɛ tuntum. Nti ɛyɛ sɛ it was just one color. Nti ɔpa kyerɛ sɛ yɛhyɛ da sɛ obi a ɔyɛ obibini yɛnyɛ no sɛ obibini deɛ obroni yɛnyɛ no sɛ obroni deɛ Arab ni yɛnyɛ no sɛ Arab ni ɔte aseɛ nti nyinaa ne sɛ nti sɛ mfoni bi wɔ ha ne nipa tuntum mfoni a yɛnkyerɛ sɛ no ɔyɛ obroni o na kyerɛ sɛ nipa nankasa ɔyɛ bibini ankasa na ɔmo yɛ ni mfoni sa. Yes, they made the distinction there so that you see that if it is black, we mean black, not a different color. So it was there like this. So if this person is black, how can you tell me that this person is white now? So representation of the various complexions. No, if that's his face, why should there be another new face? There is a face and a new face. There's a difference between the face of the king and then a new face. That means the new face is kind of polished and even talking about the Bible, you know that they're taking some verses from the Bible itself. So why are they taking them now? Okay, because from all I know, even with what they've written, they now have a revised version. So it means in about 5,000 years to come, what we are seeing in the Bible right now in King James version will not be in another version of the Bible that will come. So it's like a textbook that they have brought, so they just keep on revising them. Nti ni na ne sɛ we ɛyɛ sɛne a ɔhene ankasa ɔkyerɛ sɛ we yɛ memfoni ɔte sɛ gyegyegya kakra no ya nuro akmo nti ade na enembre obroni oboye ne se te sɛ Arab ne ɔmo hɔ ene every say ɔmo wɔ hɔ ene yɛ nimbre ɔmo baa no ebra ɔmo baa no yɛ nim what you say ne fa sɛ mfie apem atwa mo no pɛ bra Islam baa no saa bra no ɔmo baa nti ansa no ɔmo baa hɔ na wɔ hɔ ansa na ɔmo ankasa ɔmo pamye aba baabi a yɛ wɔ enembre hɔ na wɔ hɔ what did the American say? The way a entroya a kemet for amoka say, omo free amafo. Omo chroto no, omo from famine stella. Inti omo amo kemet, omo say imhotep I titinim defo, titinyansa for. Say he departed, he returned to me quickly. He let me know the flow of happy, that's the Nile. His shores and all the things they contain. He disclosed to me the hidden wonders to which the ancestors had made their way. Or to say, Nananom, omo free baby Nile, a free buyer. Now, wouldn't send ya now that ye a shasye, I were Uganda, Ethiopia, a honor. And see, omo to say, Nananom, omo free baby happy, and so a free buy. What you say? And see, when you now muchro. I were a boy winum. Now, so your shares are bona. One of bet me a kind. A year one unknown no troto or say. A year unknown troto say. Baby, are you free? A baby, a now me far by. A much troto ho. Said a bear yang in Chirima, you bet me a kind. Now, why I owe you money, bet me a kind.
ɛno na yɛasɛm we deɛ ɛnyɛ gyideɛ ɛne sɛ kan deɛ wo nanom twerɛ wɔ ɛboɔ no mu na ebia yɛmfa sɛ yɛna yɛ asuafoɔ ebia wo twerɛ bi wɔ krataa no so wode ma ɔkyerɛkyerɛfo sɛ kan ɛho hia me paa sɛ wobɛkan wate aseɛ deɛ wo ankasa wo twerɛ wɔ krataa no so wo gyiri sɛ ɛyɛ ade tikyire a ɛho hia sɛ wɔ kyerɛkyerɛni wobɛkan nkanka sɛ ɛboa nkasa amɛhyɛ da twe to wɔ hɔ na afei deɛ metwerɛ wɔ ɛboa no mu wate deɛ meka na ɛyɛ ntoto ho sɛ wei na wogyiri sɛ ɛho hia a nkanka ɛboa no nkasa sɛ na ɛho hia yɛ afei nso sɛnea yɛsi hu wiase no asi ne ti ase sɛnea yɛsi hu wiase no asi ne ti ase ade ntene meka saa ɔyɛ nkyerɛkyerɛ mu kakra wo sɛ ɔmo ho ɔmo nyinaa yɛ abibifoɔ no so aborɔfo mo ka sɛ daabi ɔmo yɛ aborɔfo ɔmo da so yɛ aborɔfo ɔmo yɛ tuntum koraa ɔmo yɛ aborɔfo tuntum sɛ ɔmo yɛ aborɔfo deɛ a yɛn nyinaa yɛ wɔ ha yɛ aborɔfo yɛn nyinaa yɛ wɔ dan yi mu nti ebi nso yɛbɛbɔ yɛn nsa yɛadane aborɔfo ehwɛ wi mfoni nyinaa naso ɔmo ankasa ɔmo hwɛ mfoni no ɔmo ka sɛ ɛneɛ ɔmo yɛ aborɔfo tuntum ɔmo wate bi da ɔho bi da Patro, my member of the Yaba Combra. yeah Ocean is before any other. So, Yasha Infonina Wohunina. I dare Bapo pay in a tie. Infonibia, with a meeting, Infonibia. Now, person who so yeah, Edda, Ubrunim for Nifunia, and Ubrunim may appointed. What I say? Yɛne ɔmo a ɔmo yɛ Asia fo no ɛna ahyɛ yɛ kunu no ɛyɛ ti ni na ɛfa yɛ ba ne beebi a yɛhu yɛn ho no nti sɛ nhu mfoni na mfoni no ɛnyɛ pointed na esi ya na ɛyɛ hɔ yɛnyi kala na sɛ mu pointed as in how many like how common is it? And how many, like, let's look at the number of images. Pointed nose, as in a pointed nose, how many? nti hwɛ wei ɔhene a ɔde kan wɔ kemet sɛ na hwɛ ne no teɛ ɛte sɛ wodia ɛte sɛ media ɛte sɛ ne dia ɛte sɛ yɛn dia woyɛ ɛboɔ sɛdeɛ bɛyɛ a akyingye biara ɛmmam ɛyɛ aboa nti wei sɛnea esi hu wiase no wo sɛ kemet kasa ɛberɛ a mo kasa fa apieɛ ɛkyerɛ benkum apieɛ ɛkyerɛ benkum east on the left apieɛ ɛkyerɛ benkum nti nyinaa ameyɛ wei kɛseɛ Abre. Nti ya beat east left nti actually say baby to say Somalia what you say east and the left ayape imen atoye you can say Senegal you can say baby ayoyi in the right ayape nti ebra epieye e wo benkum ene atoye ewo nifa what you say e kire say senior si asase mfoni no ya dane no afi bramo kasafa anafo upper o kire say eno na wosoro dia enemre yefra atifi o kire say eno na wo fam mate de meka na sia enti senior yesi asase mfoni yemfa say mfie ahanum atwam no na abrofo ka say senior etie mfie mpim mienu ne fa 2500 years senior asase mfoni no tie yempa biom nti mfie ahanum atwam no so about 500 years ago mo ka say
ɛne yɛ my ancestor no sɛ de bɛyɛ Europe ɛbɛ wɔ soro wɔte de mɛka n'aseɛ afei asase mfo ne adi kan wɔ wiase ɛkyerɛ sɛ anafoɔ na ɛwɔ soro ɛfiri sɛ saa na yɛ ho asase mfoni nyama pii a wɔ sɛ yɛsua ho nti yɛyɛ we asase mfo ne adi kan ansa na wobɛhu sɛ asase mfo no gye sɛ wɔkɔ Italy ɛbere sɛ ɔmo awia firi abibiman na ɔmo de kɔ hɔ wɔte aseɛ nanso ɛda so wɔ hɔ wotumi kɔ hɔ akɔhu no we asase mfo ne adi kan a wɔ wiase a ɛyɛ yɛn abifo na ɛyɛ wɔte aseɛ na anafoɔ na ɛwɔ soro atifi na ɛwɔ fam nsankɔ wɔte aseɛ nti nea ɔyɛɛ no yɛfrɛ no Amennacht amen ɛmɛ sɛ amen deɛ afei deɛ mate aseɛ amen nti nipa bebree ɔmo wɔ din bi a amen ɛwɔ wate aseɛ ɛfiri sɛ yɛfa sɛ amen na ɔyɛ ɔnyame deɛ ɔnyame asɛkyerɛ ne nti a yɛfrɛ no ɔnyame ɛne sɛ saa amen ayɛ hɔ tete bra no Amennacht ɛkyerɛ sɛ ɔnyame na wadi nkonim onyame na wadi nkonim Amennacht nti ɔno na ɔyɛ saa asase mfo ne wei no south up orientation anafoɔ nti ɛbra yɛ nim sɛ deɛ ɔdi kan yɛ asase mfo ne ɔkyerɛ sɛ anafoɔ na ɛwɔ sɛ ɛkɔ soro gye sɛ wotumi bisa wo ho sɛ hwan na ɔka sɛ yɛmpɛ no saa biom wo no wɔhyɛ ase wode mfie mpem 2000 years deɛ ɛborɔ saa na ɛyɛ asase mfo ne anafoɔ wɔ soro apieɛ ɛwɔ benkum atɔyɛ ɛwɔ nifa saa na asase mfo ne nteɛ na wo broni wo pagya wo mu sɛ yɛmpɛ saa biom mepɛ Europe a ɛwɔ soro afei mepɛ ne kɛseɛ nti yɛ asase mfo ne mame nti yɛkyerɛ sɛ asase mfo ne a yɛbɛhu afidi bra a yɛ nkwaraa no ɛyɛ deɛ aborɔfo de baa no nanso ɔmo nkyerɛ yɛn sɛ yɛn na yɛde asase mfo ne na abɛ wiase sɛ ɛnyɛ abibifoɔ a anka ade a yɛfrɛ no map anka bi ne wiase wate aseɛ nti yɛmfa sɛ ayɛ nyama nyinaa mu we yɛmfa sɛ we ɛyɛ ntoto ho ayɛ nyama nyinaa mu ɛfiri sɛ sɛnea ɛwɔ sɛ ade a ɛwɔ sɛ yɛhu nimdeɛ a ɛwɔ sɛ yɛwɔ yɛni bi akɔyɛ sɛ bibia ase ne ti ase ɛwɔ sɛ yɛsua nyama pii fa abibifoɔ ho yɛnsua ɛnhyɛ da nhia sɛ yɛn abibifoɔ yɛbɛsua nyama nyinaa fa aborɔfo ho nanso ɛno nko ara na yɛnim moate de mɛka no aseɛ ɔmenkyerɛ wo mo mfoni no biom sɛ ebia ɛwɔ ho no yie na ɛberɛ a yɛdi kan twerɛ ade a yɛfrɛ no Israel ayɛ wɔ wiase fa nyinaa ɛyɛ Kemet abibifoɔ de ayɛkyerɛ sɛ ɔmo yɛ abibifoɔ atamfo ɔmo ka atamfo ho nti ɛberɛ a wɔkɔ Kemet no wɔtumi kɔ tete korabea na wɔho wei sɛ na ɔmo ano ɔmo hyɛn so
Nti we we a boy baby a di kan tro Israel I wa we asafa nyina ansa ye tro we no obi an tro hwe mfa Israel ho nkanka say tro kron tro tan tro bia e bi ni ho ansa na ye tro sa de we no nti we a di kan ye tro say bibia ye from Israel na bi wo wiase I was a boy we no so ye from Maran Pata Stella eto de bia omo dan na se marne eta Maran Pata Stella ayet te hine ba na ede na ochro fa ho okan omofra yatamfo nyina ho or say the princes are prostrate saying shalom. Not one of the 9 bowls lifts its head. But I say 9 bowls. I want you to say etane ajain. Say omo nyina mo twan ho hia mo pese mo kunye. Na so afedie omo ntumi hye so biom. Omo mpege mo ti krampo. Chehenu is vanquished, Katsi at peace. Canaan is captive with all woe. Ashkelon is conquered. Gezer sees Yanoam made non-existent. Israel is wasted, bare of seed. Inti omo ka say sa atamfu nyina omo hye so omo pese mo ra omanemu omo bia afide ya wiom. What you say? Inti we eye bra ye di kan tro Israel wo biasa fa nyina ansa na sa bra no hwe ni ho aye fra no sa. Kor is become a widow for Kemet. All who roam have been subdued. Inti omo nyina mo chinchin omo say nyama no afide omo nyina ajai. By the king of Upper and Lower Kemet, Banere Meramum, son of Re, Meram Patah, content with Ma'at, given life like Re, Area, every day. What you say? Enti, eno ntina, I will say it me kind way. Eno ntina, I will say it me kind way. Enti sa waka say, yen na ye amu, Kemet na aye Arab for. Senia meka say senia yesi hu wiasa sineti ase afi abiufo nyina ye girisa yen na ye tetetamfo afi de ye girisa ye tetetamfo yen what dey meka na se enti ye hu we a ebo we no ye beka say oh me hu anoma oh we okrama na ai okrama hey mo okrama Debi we ayade aye namnom hyeda tworo to ho no sere be ya daachi nchirima enkoka se o ene yen na ye Israel what you say de ye tworo wo ebo no mu ne se sa amu sa Israel for on be hyen so ye pam free asase no so eno achi merempata onna owiom nyina se ma omunsan ewura omane mu biom. What you say? Africans who Egypt. Debbie. I will Kemet, omo ka say omo free anafo, omo say omo free baby and now e sha se free. Ena me kire wo no, sa farm Stella ba ko me kire wo no. I will Kemet an kasa, omo nka say e ho no mo free bai. Omo ka say ya bepie mu, I will Kemet. Na mo ka say anafo, I will abima infinfin. Eho na ye free, eho ne ye nanom free. What you say? Nti eye Kemet for na modi kan twro bibi. What you say? Eno nti na bra ye pese ye kan de ye nanom twro no, eho na ye di kan ko. Ebi se omo na mo share ade twro na se. Na mom ade ba ko a mo twro wo Kemet ne se, enye Kemet na mo free buy. What you say? Eti say yin fa say ebia ewe agbefo. Omo wo agbaja almost san wa ba ko so mo kire say baby a ye wo sabre enye e ha na efi bai
Omo ka say notchi baby a ifra notchi e ho no mafiri ba enti omo nim abakosam what you say enti saa pepepe na kemet fotie omo hye da tworo wo ebo no mo say baby a ye wo enembre anye aha na efi ba ye free abibiman mfimfin free Egypt for as a free kemet for baby na use eye nyama pii na so ade baako eye kasa ebra hu se yetumi ye entoto ho efa infa se tete kemet kasa ene enemre kasa mamema o nhweso bi e se we no na ye be wie kakra yehwe bibi te se we bra mo ka se bone e wo kemet kasa ba we ba i why tete kemet kasa bra mo pese mo ka ade bone afi de we e nkyerɛkyerɛ mu e anoma ketwa ebre bia wo pese wo kasa fa bibia e bone ho na wo de sa anoma na te ekyiri sa bre wo benya adwem bi se o mente asemfo a we ase na so menim se e bibi bone wati asia ayan kyerɛkyerɛ mu enti tete no omo yɛ se bi na yehwɛ enemre kasa akan kasa bone ye kan se bone yehwɛ wall of kasa yunua bon pula boni enti kasa mi no fulani pula boni wall of Ivory Senegal you fa say pula ewo Senegal ewo Mali Gambia 35 states in Africa aha this land enti sa kasa no ewo bibia o kasa boni wall of kasa Senegal Gambia titire bon Songhoy kasa amoka wo Mali amoka na say bone enti we ade a wo hu say nikita ho bi wo ho yimba say bra me ka say o ewom ewo bibi mu bra ye pese ye ka mu eda so ye we boy ye hwe akan kasa mu dem krom bibia wo pese wo ka mu eda so ye we yehwe bantu kasa te se kikongo omo ka kikongo wani Congo ayo kikongo kasa mu ɛkyerɛ mu na so wo se akan kasa omo de mu na eta ɛkyire dwam na so Congo kasa omo da so wo sa mu na so omo ye mu ansana ade no nti mu kanda ɛkyerɛ krom mu bibia ya mu ansa na so da so ye sa asempo abako na wo hwe baule kasa mo ka Côte d'Ivoire mu ati ase na ebi so ho a wo be hu nkita ho dia da kemet kasa anase enemre abibi kasa ene Israel for kasa na so adenti every say ebra o mo hye enso na kasa no na edi afra kakra ansana ye bepam no free ya sas no so bibi te say amen ye da so amen ayo ha ya amen maachi ya amen what you say afin so omo da so ka amen omo bo ampa wi a de se wo bo tete bosom ne din ansa na apai no obenya ahwaden what you say enti amen je se wo ka e se ono ye fan se oye bibia amen a enemre wo da so tumi call e ho bebia na ye so no amen enai wo da so tumi call enti bibia meka bia wo tumi call ho akohwe bebi wo ampa ye som amen ana enemre wo tumi call na so ebra sa Hebrew fo amoka say ni na call ya no mo tumi nkyere nhwe no ka say o atete kemet hene na ko wu wo epono mo o he what you say say tete no yentumi nko epono ase enemre yetumi call epono ase na say obia na owo sika kokko ne sa nyama no
Anka yebakọ akọhwe. Na nko sesa enyam nyina ai wo ponase. Na so enimre ye kọ mponase. Hwe ni ho. Na den. Se tete no yentumi nkọ enimre yetumi kọ ye kọ ho. Hwe ni ho. Enti hwan na ọka nokre. De yetumi kọ hu ne funu ene. De yetumi kọ hu ne dan, wotumi kọ wura mu ene. Ana se de ọka nsem na hwe ni ho a edi ho adanse ya. Ena se. Enti na watwe ebe no, we nyina yede beto nchen. Na yesu ya kaso na nkasa na so me person hu ne nti a yesu ya. Wati ase. Me person hu ne nti a yesu ya. Efise ni na ne se ebia wo ka se oh, sanse we nya ayanyamo foforo ma me person nje ni. Ene okura na mepe. Efise wo a wo person ogidi. Wo besu ya kasa na wan kasa wo be hu se eyampa na. Obi a ogidi ene obi akwadworo o ka se oh de o ka ewom. Ene o anu no ewom. Wonsia. That's wo a wonji ni no. Saa pepepe no mepe no. Wo be ko hwe ebo we no. Ahwe se ene bibi saa wo ho ana. Wotumi kan ewo ho. Enne wotumi ko ewo ho. Yo enti em say ye de besi ha. Nyame boa. Na wo chi di. Ai, na ye besi. Mo maya. Yo nyame so nshina. Obaya. Also when you obibini. Oh, Aha. And also what say it me beside him. Why not catch and say yendina anye. I didn't know you so ye jitum say yendina anye. Yenim we are, yenim win na anka ye en yensa. Enti woni abibidi. Enti saa dan we no find out say ye betumi ofre wo say we obibini. And here say ye fa say e anim guase. And I say eniwuo say ye wo abibidin. Saa dan we nko a say wo ko baby a ebia eni guase say we obibini. Now so had ye eni guase e eni monyam. Ye na ye di kan de nyam nyina be wiase enti e eni monyam say ye ya before. Ye freme nana kwa me pebi date. Eno ya konwadin e say ye si me hene wo ekwape mampon. Now so din a ye de wo me Obadele Bakari Kambon. Obadele Bakari Kambon. Okay. Africa na haya. Ya wo haya. Ye wo me wo ha. Ya wo haya. Ye wo me wo America brochire. Yeah. And so I feel them a bit fie. Me wo bi memo. Me wo ene kemet. Africa na haya. Say me no. Africa country. I think. Oh yeah, the Brunei better say Negro, like African American. Minim sao but misa say ahanum na ofri akasa. That I think on free Ghana. Okay, but African. Oh yeah, African. Unim ebia asem ne say tete no abrofo be fa ye nanom ko nkwasom. Nti yen a ye de nanom ko nkwasom. Saa bre no na ade a ifra Ghana na bi ni ho. E yansa na mo yes a nchichemu say habe ya Ghana, habe ya Nigeria, habe ya Togo, habe ya say what you say. Nti yansa na saa bre no ye bomba e ya bibi man. Eno nti na enemre wo bi so me a meka say be free abibi man. Me call no na saa nchichemu na bi ni ho. Me ba kra me ho mfaso nti me obibini. Nti mete twi, mete Yoruba, mete Wolof, mete Kikongo, mete Kiswahili. If I say nyina aye me kasa, wo ye obibini a, wo fa say nyina aye me kasa. Omo aye wo mo ha. Omo ho ne yonko bibini kasa wo kasa e obi kasa. Twi de enye me kasa. Agbe enye me kasa rentin wo say me sua obi kasa. Because wo ye obibini a, nyina aye wo kasa. Now omo ta kasa wo brofo kasa mu. It's not my language. The wo kano wo kasa na. What you say? Yo. Me obibini.
What is the last question? She's asking whether he's a Which Christian. religion? Which religion? She asked if he's a Christian. Yeah. African. ABB. Me obibini. Also obisa me wo fam. Yes, I say what you say, me say me obibini. Where you wait, me obibini. Where you wait, me obibini. But if you phone on, say no almost soon. They had onomo ade omo. Maya na no. Personal license. Enya omo, won't so come home. Okay, say na yo. She's been colonized. Ade ayewa. Nina. Yo ade ana so. It's no na ede. Edi Yo. na na na. Onyame. Intina ebifo nyina. Won say abi before adwem mo. Eye osom nti na ye be wiase. Eye osom nti na ye be wiase. Yan aye abi before. Ya adwem ne say yen krabia nti na ye be wiase. Ye fa say yen kra na ifre na na nyame ho. Na krabia ewo nkrabia ay bata ho. What you say? Enti eye osom amesom eye men krabia na me di akiri. Na ebia me hiamo a na metumi kɔ obosomfo ho. Me hiamo a ebia metumi kɔ okomfo ho. Me hiamo a metumi kɔ tete asɔfo ho. Na asɔfo enye enemre de ye frɛ asɔfo tete dia no. What you say? Omo yi saa din na free tete dia no na omo be ye enemre asɔredan asɔfo. Enti yetumi kɔ mo ho na mo mboa yen sere be ya yen krabia yen fa sɛ ebia me ye adwuma na so ɛho sika mi hu. Ebia me bisa sɛ me kɔ komfo bi ho be hye nkom sɛ o ɛyɛ sɛ ni sɛ wundi won krabia echi ɛno nti na sika no ɛnkyɛ won nsam saa bere no wo fa won krabia kwan so na wo sɛ nyam nyina akɔ wano nti bra ye ka sɛ ɛnɛ ɛyɛ ɔsom nti na ɛbɛ wiase ɛyɛ adwen a ɛnka abirifo de no ho nti saa di no ɔsom kra emfata ɛbere sɛ ɛyɛ nkrabia sɛre bɛyɛ a wo bɛyɛ nana sɛre bɛyɛ a wo bɔbra pa wɔte sɛre bɛyɛ a wo nya suban pa ɛno nti na ɛbɛ wiase ai wo abibifo adwe mu ɛnyɛ sɛ man ko som broni ai wo dan ketwa bi mu I'm sorry. Pato mo hwe wenso asa mo kono benim sɛ motumi hu ne ye pato dum kan ya Also almost some pay some twen. Yo me wo enhoma bebre a mo be twen pato dum kan ya na mo hwe we USB. So USB. hwe we when ya ka ho asɛm we are the ohun how ha say away Down. drum until we are not wine Israel Israel yɛdi kan wɔ soro no anoma no nti Israel wɔyɛ ano nti tete no yɛyɛ no te sɛ asantefo woka na ɔmo de afra nti ɔmo yɛ no Israel nti enemre ɔmo yɛ Israel nanso yɛda so yɛ abirifo yɛka sɛ brown blood na we na kyerɛ ɔbɛma ɔbaa ne dodoɔ te sɛ keme na ɔbɛma ɔbaa ne dodoɔ nti we ɛyɛ bra yɛdi kan kyerɛ Israel wɔ ɔman nyinaa ansa na kyerɛ kronkron ansa na kyerɛ tantan we na di kan di ho adanse sɛ bibi wɔ wiase ɛfrɛ Israel ɛna mpatron krata no utumi kan ifiri soro ɛba fam utumi kan ifiri benkum kɔ nifa utumi kan ifiri nifa kɔ benkum we say ɔkan ifiri nifa kɔ benkum ba the kan baako pɛ so na yɛn fan kan utumi nkan ifiri asɛ nkɔ so da Into Israel now, okay. Into say, me to my kind say. It depends what we send and work. I won't say we are made in nature. We to me actual we are we in front can Jedija. Yes. Baby, I didn't name nTr no. I want na can free.
nti Frank enim nie nti be kan Frank no every baby enim na kyerɛ on kan free n'echi okay nti wo be hwɛ adeɛ no yɛmfa sɛ ebia anoma ase opete anoma no wo be hwɛ n'anim na wakan me hwɛ ebia n'anim nti yɛti we anoma wɔ ha se ɛno nti me kan free nifa de kɔ benkum ebi sɛ me hwɛ mwanim na me hyia mo baako nti sɛ ɛyɛ sei a wo be kan free our laptop. Please, you are patrol Bluetooth or me about phones Bluetooth in you. That's it. Yeah. Documents. We need to say you never call. Ebia. Nti mu hu kan a saa abro no bibia wo bo hu ne far by say him financial sim and one person to me Mpachoba gana face in fear and crony get ja Mani nak dama japp du bari. Wow. Wante nek. I best video so menu lon ñom. Bobu ndax Founders Day. Wow. Diko man ak sedem dañoo dem fele akuma. Wow. Mu nek ba ay ñaari waxtu ñett man mu nek fofu ba that's it. So, tek nak son. Xam nga temps yi tamit maa ngi lii saxophone bi. Waaw ci xam nga bu yàgg ba maa ko doon dégg wante yàgg ma teg. léegi nag foog naa lu bëri mu ñëwaat. Baax. léegi tamit xam nga léegi kon ko wax bi am naa wax bu bees. kon damay bind ay woy bu bees woy yi ma yoroon yu njëkk yëpp bàyyi naa la ndax ni ma doon waxee ak léegi li ma xam àndul. damay woote ci biti fii dem maa ngi fi. Waaw. It's when they are kind. It's always not just their kind. We have to me how to read Egyptian houses. Also, baby, how when I do a chassis, you war, baby, a member of him. That's all now, the chassis. At Ninaba. Ninaba, you with us. Yes, and that. You're yes, and that. Yeah. But I came, don't know how.